Sika Tuo Ho Yɛden pa. Oko asemiya wo ye nim so bebo beka no kre awa nsem asisi no be kyerem se ai asem woni fo no obi akobɔ judge Sika Tuo hey na asem no enne ochina asem tie a wo se nke ye die na Sika Tuo afa baabi e ba ne sa na asem no afi yintimi muwa yindim sa asoma sipa na di boni na afi ye pemra ye di betwitwa e di agye no no kura wo ni ye kamera no kura ne da ho pa yo ni mo guase ni ye kamera emra ne si enye emra ne si yo ya bo ni Sika Tuo to me kan maka bayi mama hodo ena ko pa adwuma papa panimu o ti officer e buno ni enim se wetima yese no na baya kiti aboni Sika Tuo hey o de no mama ti so fa baya na adwuma ma e de na baya no na me adwuma wo so ya no bakọ no kan na to so onye adentira obo manager Sika Tuo obo manager etuo bi a wo ya ho hwe nyini eno ena amanyuma bibre enkoso enuma pa kasia ka wosenka sabre apagya ni na de dafo adentira se nipa bi abonipa wo mo hweso no nipa wo so emma command ye bibi no obo Sika Tuo ene ma bibre mu institutions bibre mu ekoso da se sanye mai ekoso a enti yema no yebetimi abodi ye company sekese na wo ho ina atontom aseno nsem bi ho mana se odi tutu abrokyire ne yema mu Ghana ho a na wo ntiase se ni patimi yesa adenti isi ya boni pa bi Sika Tuo baabi nto se oyɛ dia de obo Sika Tuo no be epe